Watu mo na NPP die mo anso ane ewe kane energy minister dani abre se wobetu frank adiama NPP amanyoko no wura boache ejakon na ne wo se akonde pa wo mu hia sisi aye nkabomo ene betimi aboa wo mama 2024 nkunimdie na ye won dia enti executive se wo party no mu NPP no wo mo hwe se nkabomo bedi akotene wo mo akone abedie mu eye ne saade nkunimdie ebeye won dia 2024 abato kese no Adom TV Kasee etwaso Boache Jakon ehwe ne mu kwan se ese ahenefo a wonum ewo NPP amanyoko num beto abama no se de beya afimpinu ane edunu nan obetumi agina se mampani ewo man mu na bra woni Adom Kasee amane boni samia sare etwetwe nkomo wa bra okohia constituency executives a wonum ewo ahafo mantamu na wode tu dwa se abakose mu no se aka ebre kakra bi ama abato bre dru na se ntitimu eba amanyoko mantam ene amanyoko nankasemu a ebewi akire no na amanyoko no edintwo ewo abato ni mu ne senti wafasa akwanya no so ede ato executives a wonum ewo amanyoko ni mu nyina anim se wonfa hyehyeye enwu akwan mu se de ebeya na bibiara ntitimu ene mpapamu ewo no obeka won ho abomu hasana afimpinu ene edunu nan bre no eduru from UGC's breast base debia ye beko elections in Kabomu ye lusu debia ye beto aba in Kabomu sa enye ye mfantu ye hu na ekwen bia ye befa so in Kabomu beba ye ntem ye mfasa akwa ni enhihye ye niema ye science 2024 no enye bayira aberwadwo enye betesa oto aso editu dwa se emprempren ye yi amanyoko ma bi wo hono mu a ebufu ewo mu ne senti wonu message na yese enya de se wonu bebo nto a ewo abato a eba ne mu eno ene ode ate wonu mu anim se to aso sa emmo amanyoko nu kwan bia so ne senti emu behia so behwe sankofo ni nyina na wonu makasa ma asumdue aba se ban se the official every political party eyenkoja ne nsanka enigye ni ena se ebinum nsaka na ne nsanka ne dia e de ohaw ne ba ese edidija enimu na nam